Ewura Oseadeeyo Kwasi Akuffo President Achame wo wa sase aye hweso no yenya free mu no ebi na ejina machi afi yinim se wa bai woni dom ne bae sa ka ho ya wudu fi a wodi ebehwe wo ma no so ewo ha yewo esu eka ho afi yewo boamu ade a akura obey se otina kai mu ne bae ye hwese Ewura onfa ne sanse ne kotoku na ontua petrol ka e boamu ade yi e de mawo na udi atua petrol ka afi ne prakura Grandpa uti edua ene snaps adaka baako ye de ma Ewura no du fi a amamere bia fata se Okuapehene eye ewa ahefie no na odi akwakọ ye tibijira ha bijira ha ma Nifa hen ene ahemfo ene wo manfo fi apiru opem apre opem abonse enyina esieta so achiro ene wabedu wakasa asiso a ye de so wo ho tinananum atiame ntie my enter Ewura say yeah the right hand man ene asefo ya ye de so Ewura ho